ase ɛnan so yɛ dakɛse a ɛgya ɛsiesie ɛde ama ne mma mema mo nyinaa kɔ aba mewura otumfo sika dwa nyamekɛse ɛne bɛn nyamekɛse asomdwe nka nipa bi a wagye brɛ no watena se no wɔhwɛ me meda se sɛ abrɛ na abrɛ bi ayo anika ɛnan so ɛyɛ another episode ɛne ɛsa ba bɛdi nkɔmɔ fakyɛ me last week nyina wɔ ho me TV so na so menim sɛ repeat no ohwɛ enti na yɛma another version and I said the latest version of another message enti agenshaw no onye okese no onye akoma so ade ma menua me a wo hwɛ me tie ne ye obi frɛ me o se ono so ye frɛ no major contradiction bi ya bam me de me ho me wura frɛ me wato me din o ma me din kese ye frɛ me odifo sikadwa tie ne ye o odifo sikadwa ɛyɛ baako pɛ enti sadia bɛyɛ a entokwa emma system no mu me na me ba first me na me yesei me se major no magyae e de akyɛ tie ne yo me de ama nkwada no ese e company mfom enti ye fra me odifo sikadwa me wuradi e na da me so enti enne ka me ho ne ani nkomo na busua enne message a me de ma o mato ne din say the three symbols of God nyankopon na chance de anase na kraboa eyamiensa the three symbols of God enti na me no ba bedi ho nkomo enti time chuku na bo obi amane na obi nso emra metie bi na opeso tie me yi a ebia na ese wunu bi hwe me ana wunu bi pe bi ahwe bi ote amanone anasa abrochire ka chense onhwe KUMAWOOD TV ewo YouTube so me pacho benyame ahwe me anasa me wi a na person follow me yankasa me am channel no eye sikadwa nyamekase TV ewo YouTube so ana akọ TikTok nso a eye sikadwa nyamekase official anasa sikadwa nyamekase 1 ni nyina me TikTok account a me de ete eja nso ya me chia kwa hene eja onmai me pa cha me chia wo yota na eja nso bibia me pa cha me da ase abusia ye ba bedi nkomo na mamini kan ka se minkyerɛw menua enna me kan nsɛm bi dia kyerɛw sɛ entena se na ngu entena se ma ohia endokoro entena anim tie ne ye wo yare a enna utira ye ayaresafo bebre ho hospital na me de oduma nkoma de hye ne me oduma nkoma de hye konkro ne me na obo ade ma me sɛ memfa sempa ete sɛ emfa mrawo enti nyina ebi ana yare emfa yare entrefie na ngu ebi ana mane bi o haw ne abebrese bi etew so bra ebi ana ahoma a cho bemem tie o ya de roba cho bemem minu ya bra na kasa ngu so one time ho na obetu na odwo so beba kama ebi ana ya de so especially gonorrhea wo problem wo HIV yare bia fabra na agya mfa me so ensa emawo tie ne ye afei wo hiani ananka na nka ne makoyie sese ne ma nkoyie mawo wo ho kirew animguase a ya to tie ne ye menua menu odifo a me yesika akwa nkyere me odifo yesika nkyere me patro sika akwa nkyere na meye no so de be yatwi mu a ye friend sikaduro tie ne ye eye sikaduro ye ntwa dwan ye ntwa nantwie ye ntwa moja me patro ye ngunsa ye mfa bibia kan e haban tie ne ye me cho na tie haban ya ahaba de amawo fa kokoti wo bedroom wo sori a memo keys sa key no obekọ ho anopa ene anwumere na afei wo boki ni wi a wo de ya ne se edu anadwo adantam efise sunsum ne baba nchen oba nchen obecheche ne ma bi ensem obeka che wo da na sori a me se oda ye so obeso no enka nche oda sane bi a de sunsum ne ka che no sori ne kokoye me pa che sika nyam wan no eye 7 days journey eso hunu sunsum no me sika duro sa na tie media me yodifo mentor de o ma so them we are separating the men from the boys mentor de o ma so them enti oba menchen a me pacho do not expect me say me be ma oil anase nsuo anase bibi me mfa hwe mawo media ne se wasema ade bae no papa we ha me enti papa me pese oya ma me nyate o masom ko ade asunsun wafa tie ne ye wo be hia mo sunsun mo wo bo me dia meba eja da wroma media me so oso ni asase ena me de nam enti tumi nyina hene ena teme so
enti sunsum me ya hene enti bra fa ho no dadwen ene okoda na fabra na agya mfa me so moa me dia no odi fo sikadwa me number me didi dwumanie 0553 011 926 0553 011 926 me pacho ene good screen ase no aha enti fa number no e ba akopɛ enti frɛ wo frɛ ne se eba me saw me wo yere me wo ma bebre me ma dɔso me nya small boy small in face big in bones enti wo frɛ ne se obi fa me se wo asem bi aka kire no obi won mu no se wo frɛ na me yere fa wo se fa komo eyi sofo no ono na me hia no me pacho me ye busy me ti ayi wo frɛ me se ya me ntime no nkasa me wo yere ti me pick me phone ti ane ye me nya dwamanfo enti me fa ma de ensie me yere enti wo frɛ na me yere fa ka asem bi a wo pɛ ka kire no wo so ntime ne me yere nkasa me so ntime ne me nkasa me pacho ti ane ye pa sa amasa nso a odi fo ba no osisi asisi ame no kasai wo presi obefa wo 0553 011 926 eja ya dum ochira me ye emergency counseling e wo Kumasi Sokoban Petuda e ho na aso no wo Kumasi Sokoban Petuda aso no de Everlasting Power Palace na ya bone samarane UPP ni atudi inside the spiritual headquarters ahohum nyina eti ene ho enti ochira tumirika na bra e emergency counseling wo court case bra ni ani case ne mawo ebi a wasem akodi case ye ni asem no da bia be ko bi etu sheda menu ya mese tumirika na bra ni enka jangu mawo obi aju sika wo da ne ka wo hu krompo no otua wo ka wo fra no kura no atan no down menu ya bra ba bi o hye bia mese eka no odi mirika obetua ententem se eja ne ka no to a ono na di mirika beba enti onu ya metu mensa fra o kire emergency counseling se sunsu bi na ha wo ebi na spiritual marriage amanfo te wo kon so ye ku ye ha menu ya tumirika na bra media no odi fo skadwa problem bi ade ba bia wo de mese bra wo ba enkwasem anaso fra me e wo phone so enkwasem meni nkomo bebre papa ehfa na wo na ma kire direction no o kire tumirika na bra me sha ase 9 na ma pa wi 3 emergency counseling e brother tumirika na bra na enye fedi agro entu ba oso beje o sebre na odoma nkoma de odema ho se fa bra be bo ebra wa asase so no oso betimi abobra ne bi ejensia no onye okese abusia yenko message nim maturi din said the three symbols of God nyankopon wa kraboa said onipa bia wo na kraboa no sesei ba menti wade bi si yakwa abusua mu mpa abusua bia wo na kraboa ye wo aduana ye wo yoko ye wo bretuo ye wo hwan aguna ene saa de manema no onse ase aduanafo omo kraboa ye de ai eye kraman enti yaka akraboa onyankopon na obi bible so onyankopon bo ne onipa oni suban ene nseso enti so onyankopon bo onipa oni suban ene nseso de a ene ye sade wo form tie saa na onyankopon so ye dai otie enti tutum ewi ase de obi no ye dai o ma obi so odoma nko oni de wo anaso oni biribi a ontimi ma obi enti ade bi a wo nipa wo no odoma nko no times 10 what you say enti onyankopon akraboa na saa akraboa emiensa me pacho first one eyowo onyankopon akraboa pa eyowo dia to dia di kai eye jata sorry dia to so biyo eye wowo ana dia to so biyo eye aboa we aboa na ewiem ana ho dendenden okode aha okode enti onyankopon akraboa no jata wowo ena okode ade na mekan o se Yesu ba ye na se ya fra ne dia Juda mu jata enti me pacho ya kase Yesu ye Juda mu jata na Yesu ye jata na dabi jata na se kire nyina ne se eye ahenie nyankopon yo hene enti nyame ne krabu odi kai o yo hene eye ahenie ana krabu na atoso mienu iya ye owo no twi mu ye beka ne python ana se onini onyankopon onu no wo tiani o onyame onu no wo ne mu na nipa nyina ahohom ni nipa nyina ye dai anade ehom nyina ne mu na firi baaye enti ono wonu no onyim nipa no awu nipa e de abawi ase no ayi hohom so ye dai afiri ne mu enti eno ne python no ena okode no eno so kira hoden onyankopon hoden che obi a eno ntu kenka bible no a Isaiah no wo se wona otwa awurade no onya hoden wo fro te se abode ai okode ni nyina ya symbol de ma awurade enti the three symbols na ade ba ko omnie menu ya ewiase wei ade bi aka ho bone bi a de aka ho bone ade na nya menu ya mesrawo hwehwemu ye ade na ase anya papa no
tobu asepa na tenase na ye strong analysis na hwemu yie de nipa nyina tu ya no aguso no na ye papa meka no kura kire wo answer okay kan Bible according to Genesis chapter 3 verse 1 was say wo ye nitifo ese ewura mu adom onyankopon ye dai ebo ye nyina wo nani ate echa aboa bi onyankopon boye me pa cho na wo wiase a woni menyansa cha odom ankoma wo bi ani wiase woni menyansa cha awurade enti wo no wo ye nyansa ana wo ye nyansa fo enti wo ni jira ma wisdom and understanding wo no o jira ma wisdom and understanding and American sa wo ya mehyew menua tie sa Bible ne so wo ye nitifo a apam dada mu no wo shada de tag bi tag aboa no ho one atwa Bible no scholars wo mu ni nyansa ewi asempani se so so obi asa je so ye dai wo chia wo pa ebra kwase broni ba bibimam na bibifu ni nyame dada ya ni ani nyame ento ma ma kire nyame som na mo ba ya no do ba ya nyina ne se ade ekuta bibi ne enye e wo bibi ni nsam a efiri bonsam by the same thing kokuta broni a efiri nyame bibi ni sit down and reason up momi entrance ni anwini yie ento onyankopon na krabo akese pa ne wo abusu ama me fangura mu ntem adenti na make wo wasem me pa charge me number no ebi na wo problem bi bra na me mu aw we your sofo we your businessman we your MP and also a politician we your hene we ni bambo we your hene man so nko na de tata wo we your hene ti akonwa so de yare ato so yato adu abusu bra na manyi aduro ne nya dai emfrim ebi na ya bodua emfa dua ne nkowu me mfa kosua me ntwa kokko me ntwa dwan me de ma no keke me kasa ya na dua no agyaw enti me setumi bi o soro ewo asase so de wo asase ase de wo nsuom ni nyina me dia efiso odoma nko obo so ne asase no ono odoma ye adwuma enti me kasa abusum bi atie tumi bi atie me enti abusia fa ha ne bra na agya fa me so nyama wo simple and short 0453 011 926 0553 011 926 me pa cha bomade he screen ase number se na guo no fabi na agya be fam so ahira wo akira me emergency counseling me dia no odi force kadwa enti bra na agya be fam so aboa wo ahira no abusia yanko Bible num tie ne yo according to Exodus chapter 4 verse 2 Bible so wura bi ya fa Moses ko sere so no ore na se bi ya fa ne Jethro wo hwe ni nwan e wo sere so na according to the Bible no say wanam ono huru se ewura bi ebum wo kufu no hu ye na eja atowura nom na eja no atowura nom ewura ni ntime hye enti Moses bo na dwe poseda bi ade na asi a eja nti sa dare na so ntime nsi wura yi we de memma no makwa akohwe mekenka Exodus chapter 4 enti obi bia Bible bia bie se wo mu dia ene ehunu se bibi wo ho Bible e ntasam ho e ntasam bebere wo Bible mu e Christopher kuta Bible na so yehwem ye kuta Bible so yenimu de animu an se sofo se wo ka asem o se nya me sofo na kae menua de menimu sofo onimbi no Nyankopon tete Moses e was so for 40 years o sofo ko Bible school 3 months 6 months 1 year 3 months was so sofo what be that sofo timi ye nya medwuma when your sister years was so a pension wako pension we anu wako dwane politics aban ma na adwuma nye na ne Nyankopon nam want me anya nyame adwuma nkosi awieye when your sister years also a pension na nipa na ubetimi na nanti akosi awieye abusua mo ko nsori akese ya na memmobo wo ka asem bia nipa mfa media umetum ni wotefa ko na yare heku no na yensu yate woni ebuo nipa na atifie na aka ho nsemo ne mesebra o kire emergency council na jaba fam so hirawo na wotwe wo nyina ya council nko a enti obi bia pese obehia me bia tumrika ne bra na jaba fam so hirawo enti abusue Moses unu say ejada ncheche no no Bible so mane ko ho se de wakọ akọhe wo se ahwede we de mekọ no makọ akọhe na awurade wu so wo ba ho no wo tie mu ka chense Moses yunamu pabwa na bi agira no e ya asase konkron Moses yinine pabwa no na ne butu fam na obisa se e ye wo hwan ya ti asem yo awurade bisa ne se Moses wo se mennie na oni awurade kasae e wo eja no mu na kasa ne mu no anu akache ne se mizimu fo ha Israel fo enti Israel fo so no aba ayanka ye e o manim enu ti ne mesane se me ba baji Israel fo ma menka bibi nchi o se onyankopon nya bribi enkwati nipa
onyame ntimi ensi mfiri soro emma buo nipa jesu onam nipa so enu ti na me se nam aba enti bra na awurade mfa me so muaw wo dada ma awurade bɛyɛ me ka che o se wiase we obi an na dum onyankopɔ de ma no obi oba wiase oba business enti a businessman me pa cho problem na da so no ukuro mo hene o tumi pa ba do o problem ko ahemfi a yentime nya mawo ahemfi edi nsam ho wo ba me nkyɛ ya me yesunsum dwuma enti se sunsum na ha wa bra na agya me fa me so nya dai emuaw eye simple entiatia me da ase na bible say onyankopɔn ni Moses kasai na ne nkasa yi mo no waka kyense me pesa me suma wo e ma kwaji Israel for film Misrim Pharaoh nsam na Moses bia na no sa na me ne hwan ani metima yo sa ne ma we na me kura me so no na me ye stamina me obi a me ro so enti owura ma no kura ponti ntimi nkasa Ewurade ka kyense Moses me na me suma wo na waka kyense okwa ka kye wunu anom se wo mo na nanom nyankopɔn e na afre wo ayi ne ho adi akye wo e na Moses se miwura na sa me kone so mo anti a me kokane so mo anti a de ba na be ahyanso de se Ewurade na ne me kasa ye wose Moses de na kuta ansam e sansa na Moses hwe nwa anti na okuta poma me de amene odi nkomo mo adwum na wo na Moses okuta poma na Ewurade bisa ne se e de ba de na kura ansam wose miwura ya poma wose fato fom wade to na de na da no wo nyame no te Bible mu wo soma difo nyame afa bibia mu odifo na mu ode wo na ye dai e ma no abusua. There is something unique in a snake. Mese wo ye sika, wo ye nitifo, wo ye wisdom, knowledge, tiasamio, understanding, wo ye rebirth, awo. Winyo wo no a na otimi ma wo. Ebi na minia ba wutie me, wa wore ye yagu. Awo nti, mese me po bi a ye ni womb. Woni womb, wo ko ba ma wonyi sada. Sani parimra na jamfa me so ma ne ba skajo nya me kase ne ba na nya me kase me kasa sai kim awo ne beba na ma se pepepe family dance ye dai fa bre no ye nyuma kase o everlasting power palace enti o kire tutumrika emergency counseling entrance ma okuru nya o manya ho what ha ba duro nyina enye yie me ni abra na kanka bi nyame no ho wakasa ensampa ene ne mapa ene esie tumika na bra wo hia na eku wo de ka bra ne muaw na timitu ya woka na trase na afri me ne amadu atem eja fo me so muaw me dia no odi force kabia me pa cho me number ni 0453 011 926 e bia na ati abroche ne man koyie me pa cho fo me number no tutumika na frɛ me na muaw kwankyere ne ncho de obeye na wi ase wo hyebre enkuta nipa wo hyebre kurawa enti trase na dwiri yie wo ko ba bi no obi ka cho sanko baby akoda mbowa mini ya hwesa nipa ne ye ebia na ne hutwim problem na wo face no ebia na wo mu bi enti won pese obekọ okọ ato obete enti mini ya tumrika na bra enhwe wachi enhwe anim tumrika na bra emu obi amane fa ho na tumrika na bra be hia me kira anopa 9 o'clock up to 3 o'clock kai wo ba 3 1 kra me hwew be pa cho tumrika na bra na eja be fam so hirawo wo bibia so oba me obi ya me kiawo awurade mfa me so muawo na obi sade ade ba ye enye yie mawo amen. Abusia tirie onyankopɔn ka che Moses se fa poma no to for the poma to from na dan wo enti emi sase yakɔ Bible mu a yaso wo ye de ai wo ye bonsam ana me nua meboa yaso wo na ye bonsam ena nyankopɔn soma ne difo nyame soma ne difo enya bonsam na soma difo eyo nyame na soma difo na sa nyame komo difo nsankyene a wa mani sanchani biya say what the Satan na yadai emano me say there is something unique in the satanic mamen kan kranchiraw me kan sa na abeti ase tieniye me say wiase we yeni bonsam ho ene yeni nyame ade bi afri nyame mu ade bi afri oba ade mu na bae enti o say ade bi oba bi Genesis 1:31 o say ade bi onyankopɔ oba bi aye de onyankopɔ oba bi aye dai eye etimi nia trase niama ya ka ho asem no bonsam oni baabi ya odomanko na di ni dwuma enu ti odomanko se ade anyina mu mo fa aseda nya dai emma me na baifo kokum nipa na nyankopɔ te soro wase mo fa aseda ma me se baifo akum obi wati bi da me ni ancheche wei wonti bi wa so dem da enti na me kasa kyerɛw
ya badwema na tenase na dwene ne ye na wu san sama America wo de famu aba de America na bia na nkwase asama wo e ma obu mfome to bu ase na tie enkosi awieye e bia masam no e de nyansa ba ko bi bema wo na de aka de wo na de abobra sa na wi ase ya de enti obi ni obi kire enti na ma kire wo abusia Nyankopon ma Moses wo enti wo no de kokoye eno de je Israel man na nyame ma Moses ensanchane miensa wade wo ne ma Moses no wasan ka che Moses say so de wo ne kono so ma ante ase a Moses fansa so okukum wade se wura na tare am say Moses yi ne sa na ada ne kwata gu ho sa Moses susuro eno osisa fansa ne shem wade shem na sa ada ne honam eno so ensanchane atosumenu minia se nyame soma wa sansam a meka nyina kwata mepacho yare papa Nyankopon na de kwata ma ne difo enti osesa o kasete ya difo no fa kwata nyawu wacha meka chono wo wi no osesa ansanche ne wei de atosum no so ma anyi ani a sako asubante afa ne nail kwasabu asubante na mu nsuo na behwie ensuo ne gu asase pesa no so na ensuo ne nyina ba dane moja amo mando ma ne ehunu eno de atosum yensa no a on ba giadi menia there is something unique in the waters bibi padu wonsuom me ka kirawo eti abusue me nsama meka no you may tell me say me ye demon Matias here me ye Lucifer Matias here me ni Satan me da ase fa sadi ni kwa ma me meje me dia me kasa che badwema obi anani da ho obi opa brabo sadi pa na me ni etu anamo eti abusue ye de wo koma Moses je wo na Moses de ji Israel man si akenkan san nsam wei e wo Bible mu dia eno de afiri nyame ba me oduma ko afra me wode wo kuro ne bia ye dai ama me wo beto sam kuta wo a de obeka se Satan na mehwe no ono anie me pato na se Moses ti ase a enke enka se we edifo enke beka so e konfo efi se Moses ne nyuma no ye nyina no ati suman Moses no ati suman no atwa nyan wo twa nantwie Moses no ogu nsa wa ya sa ne ma we nyina bi ya twogu book mu a kenka ne de eno firi nyame ti asam yo ya twogu book mu de efiri nyame eno ko New Testament mu a ya se apam dada na eda atwam ya ti ase ba se so fu preach no obepe sika agede a obepe Tete age a onkotu apam foforom okotu apam dada am ade a aduane ya pro aduane ya nyinya aduane ya se yedi abusia a word to a wise is enough me de make such wadwen a more religion a more wadwen na se wadwen be reason up me dia no di for sikadwa me pacho me number ni 0553 011 926 0553 011 926 odi for sikadwa na ekasai me pacho che me emergency counseling to me kashia maso dem e Kumasi Sokoma petuda fra me na je direction na bra wo fra wo bisa direction no a no bisa ho akwan odi for ba no be che ho akwan enti do be che se fa bra no wutimi de ba wa bisa de ayehie me de anchi ato na meto wo pese ebia no okoba bi ya bu afa so niam bebre ana afo ni so se wo soro wo projefo bi bra me anto nchia me pa cho nchia to no e mu 1 month pe me ma bo so me ba ko pe kona ko bo lawyer legal ko bo de letter e o lawyer ho na fa bra wo se me ni ska gya makase ne ba na nya makase kwa akoto nchia enchia to na me na kwa akoto no bo so me ba ko pe se ti me bi sade amere ko ti me yi a ska gya makase ne ba na nya makase ade amede ato so yi o monfa me pa cho exchange is no robbery me mu kwasia wona aso banchi ato ntime no to nchia na se me di wa ade na ade to so mefa wo de me ko ba bia me di bem enti na me se bo krata afabra menyo taku menyo sempoa enti ato sa na tie problem bia wo bia afabra e bia na court case wo yo hene opa ho bambo bra ne fa tumi ne mo ho ban sikadwa nya me kase ne ba na nya me kase tumi bia soro won ba yi ntumi wo ne sa sunsun na mo a obi asoro do ba bia e unique eti abusia brai o tia me emergency counseling 0553 011 926 o fa babuwa me pa cha me kasa wi a now e bia message o pese o tie ne yi ko sikadwa nya me kase TV sikadwa nya me kase TV so e wo YouTube so me pa cha message ya de beto no abomode akwa na so akwa no subscribe channel no o subscribe wi a no share e de ama foforo na foforo so atie bi wo ya so fo atie ncheche me de to yi na Sunday wo ko aso dem a fa church asore ma no mu so hunu nyansa abusia me da ase mini atie ni show
me makane enu ana meka wa so dem say so ye kristoni na wo say wo yare na ko konfano che kopa yare sa me pa che wo som bosom tiare wo ye kristoni na so yare na se konfano che announce any other hospital me pa che wo hypocrite if say hwa ambulance biara ambulance biara de fa yare fo any hospital symbol biara symbol be na da hospital symbol bia eyewowo ya de dua si wo sei ne ya de wo na mankyere ho wo mankyere free from na ne tire no wo pagya no soro ya hunu enso ya nwene ho wo ye yare safo obi okuta wo bi otimi sa yare obi okuta wo bi satan soro no bronsam ya dai wo soro no entimi nia mesi wo kina tutumrika na bra wo problem nyina e wo mensam eja mfa meso muawo mento bibia o maso dem etu ba no emfa galon ma maji nsuo na menyusu nsuo emfa bibia ma me ma oil mese so ho ba bi na ahuna tumrika na bra enche me do ma bi beba ha ya to na do ma ne nan ahunu sei afa na me ya ho adwuma eno ofa mo se wapa me na na twetwe adu me nantiri ebi anasuk me de baba fidie so amana ba bedi adanse de akyerewo papa panimo ni ato na duo ama ne na ahunu se dobo wanante so anya yie skadwa nyame kase ne ba na nyame kase adawro ma ebere atire ensa bo skadwa nyame kase din ane ba na nyame kase din ne na na twetwe abusion pe na apade ai memfa duro memfa aba anya adwuma eti bra na memu aw tie hwe wo kenkai Numbers chapter 21 verse 9 Numbers 21 verse 9 Bible say Moses ne Israel for nam esra no so na omu mistake nyame omu nyinyi tie nyame asif se nyame ntumi nye ensanchane odu otumfo nyankopɔ ye nyina no Israel ma ne wura fi ekwam ne su koma adu omu nti omu kasa tie nyame enti awurade nyankopɔ hisu emmoa ame aba bikeka Israel for no a wanyusu aboa bia so de wowo ena keka nipa enti ewo Bible no mo Numbers 21 verse 9 enti minia so ye mistake na se awurade de wowo kawa awurade soma wo so mekawa mepa che wowo no wo fi bonsam ana ofri nyame wo de wan kasa kenkan wo ntimi kenkan ma wo fase ana babi enkenkan kyerɛw sɛ wo ntimi no fo nka twi ne nkyerɛw Numbers chapter 21 verse 9 na so ten sam wo ho a hunu sɛ nyame wo wo nyame yo wo wa tere meka kyerɛw no ya ka wo a enyi wo dada no sɛ de twi no ka wo so wo dada ne bonsam broni na yo sa aya writers no enti na kenkan Jeremiah chapter 8 verse 8 no was say atro for pencil to for amanya nkopa asem adane etoro enti wona atro Bible no wo mu pese wo mu tamu adwen ya pese akwa adwen to from said ya ba ya wontima nwene enu ti atro nsem bi said ya ba ya de ba yiwo free enokura no enti me say ade bi aka ho nsem bebrebe bia no na biribi wom na Israel ma ya bone a nyankopɔn timi afa bibia an sɛ won wode wo ana sɛ won na Mose konen ko todwa ne mo bi sɛ awurade sɛ awurade manya dai awurade sɛ so pɛ sɛ otimi gye mo nkwa ene ye kɔbre wo na fasi wo obi bia wo bɛka no bia no so pagya na ne sɛ ohunu kɔbre wo no a ne yare sa no bɛ dai ɛbɛba entimi pa cha me bi sɛ wo otimi sɛ yare ana wo ne so e Satan no ne ho asɛm na meka kye wo yi abusua the three symbols of God nyankopɔn na kra bo akɛse pa ɛyɛ wo ni mu na nipa nyina ne ahohom ne de hom nyina fire eti abusua wo wonya de bone wo so dan na so huru wo a na nyame na eba wo nkyɛn tie ne ye ancha meka dan so wo asɛm de akyerɛw ɛwɔ saa network we so eti to bu ase na tie me ye na awurade sa wo me so eti wo de wo ha ba mɛya ma wo awurade di mu ebe so ye tie asɛm ye o sa ya de every hospital bia wo de onu a wo tie me wo nyimi ni me mpɛ sɛ obegyima die ebi ana hospital bi wo mantamo bomadia hospital so mu signboard a ye hwa aboa no madro e de ato so no na hospital de opedia yi e wo kopedia hospital etika wu so wo ya de o ye very good animal wo wonya de bone is in your own Bible and so nkai abusia media ne mejo fatame mejo metwam odi fro sikadwa media no meja din na dam so odi fro sikadwa 1 obi antiri mfa sa din we bi mempe confrontation anasa conflict bia no obi fra me adana me de mejo na so de mejo na mejo e ba akopɛ kwa soja fom your major general your major NWO ne wa wai asofudie
every day be antokoko dem me pacho me de mama ne tokoko me ba sam be ka no kora kire wo enti abusue ya ka wo no wanya wo yo odoma nkoma me ma Bible key bi yan ko Revelation chapter 1 verse 8 Revelation 8 me de ma sam de ba besi Revelation 1:8 no wo say de owo na owo dada tie ni yo de owo na owo dada no reba enti owo no me kan asem ewo ya kan say Genesis no Genesis chapter 3 no o say how mo so owo dada Genesis 3 wo so owo dada ene ode so ne bonsam se de ba ya wo black man ko hu na wodi me ka badwane broni ko hu anu akọ nche nu akọ bisa se me wura menya dan wo wi ye obewie Bible no Revelation chapter 1 verse 8 wo say de owo ho na owo ho dada na oreba enti owo no wanye owo na mo oye de owo ho enti ahyase no otwe Bible no wo de owo ho ema wo a ka wuru se wukutu odoma nkoma wo hyada no odre wo enti Genesis chapter 3 verse 1 ni key no so person wo lock here and so person be key no a ko Revelation chapter 1 verse 8 wo ni dia ne se dia wo ho dada now the owo no dada na oreba enti ayawrade din mini awutie me ebi ana Kristo ni men kase jawo so ne bra men chen na mo so jiri se men che so wani se ma bi wo dwirim maka no kura de akire wo a o che me emergency counseling me ye asori wo kuma se so kuma petuda tutubri ka ne bra schedule nyam kase adawro ma ene bra na nyam kase adawro ma wo sira me manu ma sam ka ayi adwuma problem bi o dem bi abra na agya fa me so solve ma wo ebi ana yo hene ya de yare ekuru ya to adu obi ene o twema nso o pese o tu akonya so akonya nkwan kanu no so enso o tu wo de yare ekowu ya jo nsa ase wo be de by force waje waja pade wo asam wo court asam de court ye ni asam ne da problem ko a me yesika nso akwankyere ebi ana wo ye business bi sika ne kwa na ekofom me pa cho bra me yesika akwankyere ma wo fra number no 0453 011 926 ofra eniema ode beba no ye beka nyina de akyerew wotimi nya na se ode ba o kyere bra be hia me anopa 9 na mapon awia 3 me fura na me ba TV so eja fo me so nsia wate eja nyo kese eja nte na nim nkyerɛw me dia na odi fos kadwa me wa sorry ya to the everlasting power palace e hon me na me ya sorry me number me di dwuma nie number ne ya WhatsApp me pa cho bia na wo achichiri so wo achichiri me ne yetie ne ye bookings wo betima booki e bia na beba na nipa ndɔso wo pe kwaya sa kontem entimi ne yade yetie ne se wo frɛ na so beba mpa bisa se me pa cho metima booking ana wo ye booking no a wonya number entita bia ba bedru bia wo na odi ka baaye enti wotimi adede ye ba che wotimi de bade a wo baaya ne ahwew ententem no asa akofroka na akọ baabi a wo beko kwasi ada bia so me ya sori me pa cho na wo twene mu nyina me ya sori ba akopɛ me ya sori kwasi ada me sha ase anopa 8 ne ma pa 10 etutumrika na bra wo nkwa sori a metu me nsafra wo everlasting power palace metu ai adepa bia esombo adepa bia ya hwehwe adepa bia ya adepa bia ya hwehwe enti me see signboard enti me se odomi abra hwehwe skadwa nyam kase achi akwai na yo ba na nyam kase achi akwai enti me wo ba wa hwe abayira enti direction ni je number no 0553 011 926 0553 011 926 me number no me di no odi fos kadwa abusia wo fra me a emfrahye me emeka ofie nsam nkyere me wo dia ne se wapa me pesa me ba ho ekwa ne wai ade ba de na me ba me mfamra ye be kyerɛ wo wotimi de ba wo problem eto atwa yare na ade ba ebia na etwere ebia na ya asma ebia na edam eya nifra eya asosiye sabe oba mawu wo yo ba wo nte de problem akase wonya nam yare bia de baba bia me se bra sisi yare na ekoko bra menti aduro bia maw menti hwe maw me se wonya betena manimu a ni aska ne abofo no twam wahia timimu me ma me timimu abofo no twam wahia wo ka wasam a wo de oni amagu fama ne yakoya adwuma na ma wo mpe wo na apade ai bo so me pepe fa dance bra
abusia braba ya dance ya etwa gu everlasting power palace menua give me number me the program number we o kire me saba betra so o kire same time 5:30 to 6 o kire same time 5:30 to 6 0553 011 926 0553 011 926 me pacho follow me ewo sikadwa nyamekasi tv so ewo YouTube so sikadwa nyamekasi tv ewo YouTube so me pacho ko no ya subscribe o subscribe wi a me pacho ya share e ma foforo hwe video so oni bi wo wi enso a bomode ya na frɛ me na problem bi a wo bi a emfa problem ne na enkasa me twan me ye na maye ene ma anya na ye enam etimi ne yatumi ka na bra wate entrance mo bi nwu ani mase ama me no anse sanya yare a na ye ohia enti agya mfa me so nhyiraw agya mo aw o kira me twan ena ofra me a kasa akra bi ya na course ne doso enti kasa kakra bi na obi nso nya bimra na agya mfa me so nhyiraw kira me hyiaw me wie nso me sawa betra ne ye de nkomo me tia me kasa me yere lady bags agya nhyiraw dodo agya nya okese wate lady me sasa me nya nkrompon basa yi adom sikadwa nya me kese ane bra na nya me kese oduma ko obo so ne asase omuntu ombu ase nhyehyɛw ensiesie adwene kuta wono ano oden agya nya okese agya me kwa mawo agya mabone bi nto da me se nkwatenten enko hoɔde wom ede mawo me se more than 600 years de mawo awurade ma ntena se nkyɛ no hu nkyiri ma na de adwen kese na aboa bi na timi aboa ama system no so atimi akoyie me chia me manyina me chia me bapani na agyi me no so hwe me agya nhyira wate agya me kwa mawo ma sema dia mawo agya nto nkwanam o ma nyini na utiri nyinya fita agya ma nyini saa wo ma akokora agya ma wo mu bu mu da wan kasa du bra obewu a agya ma wo hunu na agya nya okese agya mo aw me chia me manyina ne titiru me ba na na kuyaska me chia wo agya nhyira obi a wo hwe me nso agya nhyira wo agya bo agya wo konkoli anche me do baba tv so ama baba bedi adanse e dia kire kase ya agya nka obi bia ho me de baba abisi o waje bra na wo hwe me dia